Samira ɛyɛ Owura Anuonyamfoɔ Mahamudu Bawumia ne yere, ne twɛtwɛ mu twɔ, ne mfe ne mfe mpade, ne rep Nyankopɔn ayi de bɔɔ no wɔta n'akyi ɛyɛ campaign ano ɔden. Yɛ a me Sam Samira apue mu ɛwɔ Zongo na kyerɛ sɛ Nima hɔ side hɔ no wɔbɔ adwuma a na ɔkyɛ mehu ɔba a ɔtaa ne kunu akyi. Yɛ a me Akufo Addo ɛɛ wohu sɛ wammɔ adwuma, nanso Samira deɛ ha ɔtaa papa wɔtaa ne kunu akyi batumi sɛ ɔyɛ adwuma. Wei na Samira gyina platform so a te sɛ campaign ano ɔden na Samira ɛkasa a yɛho baabiam sɛ tears of joy o, sɛ yɛ ɛɛ deɛ na ɛyɛ no, sɛ nipa no ho na ɛyɛ ne mmɔbɔ o, sɛ economy na aba ne saa no na ɔso maame ti so ɛnisuo fiti ɛneɛ ne mmaria fi egu ne kɔn mu deɛ kyerɛ sɛ afɔ sɛ twam sɛ wohwɛ afɔ maame yi ne hwene mu nsuo. Wei na Kevin Taylor oni bia mi na mi nie yɛbra Kevin so ɔtɛ ɛyɛ America biribi a ɛbɛfa n'anum bi ɔbɛka ɔsɛ Samira saa crocodile tears na wakɔ gyina wo nkurɔfoɔ n'anim a woyɛ no, nkurɔfoɔ no ɔmo nto ma wo mo abɛtena akonnwa yi so 8 years wɔntumi ansu da aka pewe ɛna ɔba abɛsu ana. Mesrɛ, pictures a ɛyɛ yɛn nua bɛma Kevin ɛde aba ɛfa yɛ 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 maame Samira ho no ano ɔden o. Ma yɛntie, ma yɛnhwɛ sɛnea rally no ɛkɔɔ so. Mutum banza ne. Wakɔgyina Zongo na ɔresu. Oh, wuna kunda nkuruzi na Zongo ya yayi ofui. Wawani mutum banza ne, mutum banza Samira. Munafiki Samira. 8 years wa bɛgyina Zongo nsu aka 25 days. Wahyɛ slit akosi wo n'ase egu mayaafi abɛgyina hɔ wɔn a wangari a ɛna Zongo na nka wawani mutum banza ne. Munafiki Samira. Modwen sɛ yɛn nyinaa yɛ gyimi. Ɛnna wogyina Zongo na wopepa wɔ anim ani nsuo. Oh, yɛyɛ Zongofoɔ, ɛnɛ deɛ yɛ Nkramofoɔ. Montoma me kunu na sɛnea ɛbɛyɛ a mentumi ntɔ more makeup. Wawani 2016 na wogyina stage didi Mahama ne ne yere atam. Wo ti pɛn ne Lordina wano sɛ koko cap abɛgyina kana kina kina Zongo ɛna Zongo na wakye na manka nani ɛna wanka ne nani na ama ofui na mekaa sɛ wobɛhyɛ wo designer dress no na nka wapae wo turum abɛgyina hɔ sɛ mo na me ho ɔfɛ, na nka ɔmahu sɛ wo ho ɛfɛ, nti yɛto aba ama wo sɛ Nkremoni ba kɔ na kɔyɛ deɛn fɛ second lady sɛ first lady. Ɛnna wagu maa yɛ afi ɛna wayɛ wo ho samran sɛ bɔlga confirm abɛgyina hɔ ka kyerɛ yɛ sɛ ae mo na monka monka akyi ɛna woyɛ dɛn wosu. Walai ba ɛ ɛ Ewurade hɛ akwa wei ɔnam Akra a atade ɛhyɛ ne nie. Oh, ɔdwen sɛ Zongofoɔ no agyi mi. Ɔdwen sɛ yɛ maame nom, yɛ aunties, yɛ sisters no ɔmo Zongo no, ɔdwen sɛ ɔmo agyi mi. Hwɛ Samira wɔ Nkran a atade ɛhyɛ ne ni. Ɛnna ɔsɛ deɛ ogyina Zongo osu atade ɛhyɛ no wɔ Nkran nie. This is how she dresses in Accra. Mutum banza wawani muna munafiki keke keke wa ah ma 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 so say na hɛ akɔ we girl we paa na ɔdwe sɛ yɛ gyimi ana. Ɔwɔ Nkran atade a ɔhyɛ ni. Oyi ne shape nyinaa, yi ne turum, yi ne hips, oyi ne turum, yi ne hɛ kɔhwɛ line apae wɔ akyire. Atade ɛhyɛ no, material ɛhyɛ no, etumi ma Zongofoɔ mmaa 500 dwetire. Wabɔ dam wabɛgyina hɔ sɛ wusu. Saa girl wei paa wogye sɛ yɛ gyimi. Ohu wo ne wo kunu no madane Akan drama actors. Wei nam ha gyimi sa na wei so nam ha asu na nyɛ wo na wogyina hɔ na wodidi Lordina ne Mahama atam. Incompetent Mahama, we see you. The exchange rate ade na wosu nti wosu nti Zongofoɔ mba no ngyae deɛ ɔmo yɛ nyinaa na ɔmo nkɔto aba ma wo na wo kunu nkɔyɛ president. Hwɛ na wogye sɛ yɛ gyimi anaa? Wo papa yɛ ambassador, wo nua bɛrima yɛama ne contract billions of dollars. Woamba Zongofoɔ mma no a mɛka nkyerɛ m sɛ ɔmo hyɛ nie. You did not come to the Zongo to give them their share. Wotɔ bag $100,000 no, woantɔ bi ambrɛ Zongofoɔ mmaa. Wotwa ntomapoɔ ɛkyɛnji colours sɛ bat woman no, woantumi antwa ntoma no bi ankɔma Zongofoɔ mmaa sɛ sɛbi ɔmo so deɛ ɔmo ngye ɔmo wie ɔmo gu maa yɛafi agu so akɔ ɛyɛ deɛn makaranta anaasɛ ɔmo akɔ akɔyɛ ɛyi sunna. Ɛnɛ brankran wabubu aban asase na wagye na wode si hotel. Wogye sɛ Zongofoɔ mba agyimi anaa? Yɛte kurom ha ne yɛbɔɔ Zongo 7 tuo wɔ Kumase. Zongofoɔ mmeranteɛ, ɔmo maame nom, ɔmo nananom te hɔ. Kwasiafoɔ, mo anyɛ investigations. Wo ne wo kunu bɛsi nnɛ obi anka ho asɛm. Wabɛgyina hɔ sɛ an me deɛ meyɛ Zongoni, yɛntoma wo. Wosɔre a wo sika wabrabɔ nyinaa wode tɔ makeup, wode twa ntoma. Ntomapoɔ baako etumi ma Zongofoɔ nyinaa 500 mmaa capital. Ntoma baako a wobɛhyɛ wo time a na time a wo start yɛ na o model no 8 years wo model no, wobɛgyina Zongo sui kaa sɛ me model o, nti Zongofoɔ mbaa monhwɛ me. Munafiki keke wa. Hwɛ, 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 oni o. Ohun. Wohu ne body ne nyinaa. Beebi a ne peele peele hyehyɛ nyinaa mu hu. Wei yɛ Zongo ni baa. Saa time no wɔambɛsu ankyerɛ Zongofoɔ mmaa. Samira na onie. Wohwɛ atadeɛ hyɛ no a, ne peele peele nyinaa tuatua mu. Ne peele peele nyinaa tuatua mu. Ɛndɛ wagu ma yɛ afi sɛ bɔliga kɔnfɛn abɛgyina hɔ sɛ ai mena karikari wa ɛna Fulani mu nsani. Wo Samira, wo peele peele na ɛbɔ mu no, wo peele peele. Sɛ na Zongofoɔ nkremoni ba address wo peele ɛna tuatua mu no, wo peele. O peele peele, ma me enlarge picture no, me enlarge abehu o peele peele na tuatua mu no. Hwɛ, o peele peele from kotodwe ekosi baabi a o G string hyia ɛna tuatua mu no. O peele usu sɛ woyɛ Zongoni nti ɛntoma woyɛ nkremoni na yɛse nkremoni baa pɛ pɛpa bɛyɛ na dress sei wɔwo nkre wo. Samira, wo maame yɛgyina hɔ ase na ɔbɛdress mo asɛe nkwaraa no awia bɛgyina hɔ yɛ o peele peele, bɛka kyɛ sɛ o peele peele, o peele peele na tuatua mu no. Yɛn nyina yɛsɛ yɛhu baabi a o peele peele firi, baabi a o peele peele tight ɛhyɛw ɛna adorɔ wɔ aseɛ no tight, o tight na adorɔ no. Ɛyɛ dɛn na kremoni ba address mi ehu baabi a o tight edu? Mo dwen sɛ yɛ gyimi ohu. 2016 asɛm bɛn na wanka? Wodidi nkɔfoɔ tɛm, wɔyɛ incompetent. Yɛhu mu pictures, we see you. 2016 kɔ asɛm a ɔgyina kan na kan nie. Sɛ wotwa w'ani hwɛ baabi a NDC flag, President Mahama poster, NDC ɔmo abrand Ghana nyinaa de yɛ sika nyinaa kɔyɛ branding. Nti yɛn, the youth of this country, we are saying to the NDC that we see you all right. You want us to see you? We see you, but we see incompetence. We see you, but we see corruption. Wɔn ataade ɛhyɛ no ne ho ziren ayɛ sɛ ɔni hip. Saa taa na ɔpɛ tumi wano fia sɛ gyamoa abɛgyina hɔ sɛ minsu wɔ Zongo nti Zongofoɔ agyi mi. Nti nkremoni a ɔde ne mɔma bɔ fam ɛsom ala wɔ nokura mu wo saa nkwasi asɛm wɔ ɔndi akyire. Yɛbɔ nkremofoɔ tuo wɔ Ghana. Ɔtwe wankasa wabɛgyina ha esu opeelepele na tuatua hɔ no. Nkremo opeelepele, Samira yi, opeelepele na tuatua hɔ yi, opeelepele, opeelepele na ɛndɛ yɛn nyinaa yɛni yɛdi yɛde gya wade gya na gu hɔ yi. Ɛndɛ yɛhu beebi a ɛyɛ beebi a o tight nyinaa sati firi. Kremoni baase na ɔmo dress. Yɛtumi design a jolomi abɛgu ɛpeelepele so. Yɛtumi design jolomi na abɛ ɛnde wɔ peelepele so ade deɛ na ɔpɛ sɛ nipa hu ɛdeɛn attention a wotwe akɔ hɔ. Ɛndɛ wabɛgyina hɔ sɛdeɛ yi wosu nti yɛmfa tumi ma wo na baabi a waduru yi deɛ wahyɛ ne nneɛma wo president yere deɛ a ɛnɛ sɛ wode turu mu na ɛbɛnante kurom. Time a woyɛ vice president yere kora no, wayɛ jolomi aba bɛgu peelepele so na wo wayɛ jolomi abɛgu peelepele so as vice president wife no. Yɛbɛyɛ wo president wife a, ɛnɛ sɛ jolomi no bɛka sɛ ɔmo ntontwene na ɔmo nyɛ ngu drɔs so sɛ na nkramoni address. Yɛayɛ jolomi design nyinaa bɛgu peelepele so. Yɛn nyinaa ɛdɛ ɛndɛ wokyɛn blogger, wokyɛn Facebook blogger. Wo difference ne nkwadaa mu nanam Facebook ɛhyɛhyɛhyɛ ntaadeɛ, difference bɛ ne wɔm. And this is what we talk about every single time. Wayɛ jolomi agogo peele so. You are desperate like a chicken. Samira peele peele, wo peele peele na wayɛ jolomi egu so no. Fa ne saa fa kɔda. Woyɛ jolomi gu peele peele so. Yɛtumi jolomi a jolomi a ne yɛ jolomi ne yɛrɛ bɛgu peele so. Yɛhɔ ne yɛn nkɔhwɛ. Ɛne ti na woba nkremosom mu a, image ɛne saa picture picture no ɛyɛ very serious thing that they don't play with. Ɛne ti na nkremoni ba address a, you are not even supposed to show your body shape. Yɛ mɛ maame wasu a wasu ayɛ du baabi akokasa a ayɛ a wosu ne nyinaa ka ho na kyerɛ sɛ nipa no afere ama wo ne yɛtumi ato ama wo. Wogyina baabi a mesɛ su yɛbɛto ama wo. Ae, yɛkua ntwa akra.